Mpeninsem TV. Akrani nantente makaje so mun kan tren Debbie. Yeah, nice one.
to so ya Nananom e be to mo ni mo company ampa mo she mo ejina machi zia pa zia sika enya se bi da ho zia akra bia e betimi akọ zia bompa ya e ko bia ne enya bia zia ne se nkakra ya dia ya zia Nananom se de mo kan zia me de me fe pa yi di paso zia me bo branyina komani mu zia enema pi na urade esi na ni so nanso urade wan koso ama no ho ahoɔden a wontumi nyɛ Madarma ensio ni aye ni sache wo se filters nyina ka wontu ewu ya na wo no enye bibia ya ham ya be ya no madam we de me de jumadie yi ani enhia mudie yi ebotaye betuga botaya anunti ena no pawie yi nyina yesi ya ni se say you try any share you been come so ha any ye nimu tuntun so ha eye nsuo enwo adwuma ne aye ne ha na botaya ne da yeso ni nyina ehye ase adesere mu hia se enwo nko hia se nsu dada na ye beba bayoyo na emom ewo se ye tu foforo prep na ye ma ne ye fe ne yakono se de be ya so bia bansuo na no na oba bese bia no mo a obehunu se no kwasem ni yaye amana ye fe enti nana ma ye dwene ho no na ebre ani sikasem ni nyina Oyokohene-Okatakyie Afrifa Mensah na adi hu dwuma nyina ebe sikasem mu a ono nko a ne nsa ene hyase project ya ye hu me ha many nka 880,000 Ghana cedis tete ono 800 million ana isi ye hu no sa no wano reti ya na so nipa me esa onyame ne Nananom adaroma enne ana bosomfo yi puma kwa mu a ewo se Nana Agona hema de nani mu onyam eba na ode bebie dwumadie kese ya no anu ti se ena no pa wie ye wo ha dwumadie no botaye titi a anu ti yesi a Nana madama anoto So baby biara ya sani sika ubia real you open the team posa kwale you pass one year brother you for the asem abeto wadi real what actually say oh ba no abekoa won obo Nananom amade ye hye wunkunan real ani ya form pa ye da bia kwasi da bia no be kai Agona bia no na ye kai wo real ampa Nananom so gina wati amo tumi aye ade kase a ati sei real se da kase pa na de ma wo yeah e trade am poname aye wa to mama ene dim se ndumo po awowo Agona mantron so nko Agona titu no kra no real ye bo pa ye se trade am pon amampo yeah ne bo buduro yeah be gina wati yeah na esi ha ya abeto aso na minim se ye wo yesu be bɔ kwan kɛse yeah de wakopie yeah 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 yo ati se ama wo ya ɔdo si atambo fo no fa so na tu so kase kunya ba bi si abegwa eku no ye yambre wo se ye kore obegwa ya mpa na na nyame sira o ya bi ya wu ma bi afro the paboli ni oba se fi bo ni wo so de ni konko mo so am mo ya oni ndiye ya na ya ma o ma right dog Madarma ne ye shia ha ye ni se ja na be de se Nananom akini afa so ama alfafasi ye tumi aba zia enso de mukan ya no na mai manta ba ce ka wi zia ya dia se da be mo ja wajina chiri yo ya sase so na na sase ya yo so mai bia zia be bia anya zia so adwen ne manfo zia se de ya ne manfo be dum shi zia ama me asase ya me zia ye to su ya na no de be so mo ni mo company ampa mo she mo ejina machi zia
Sika nyase bi da ho. Kakra bia yebetimi akọ. Bompa ya ekobia ne enya bia ba. Nse nkakra ya dia ya. Nananom se de mo kai. Me de me fepa yi dipa so. Me bo bra nyina komani mu yi. Ayiko ensamanfo. Na wo mkoswa mame ho aka. Na se de be ya dachi bia no se ja me manfo ba. Mo se ne ehia bibia. Betimi anya bia. Me ma we nso a se de mo. Ko e me dimitri ko pimpim. Kakra bia menya bia. Na aboachi go nse wo so mo the toilet asem to me. No kura nso. Na bia nso ne the next project. Ye me ho ankosi December no. Bia na nananom ni nyame ahye na madaro. We me say the pepen. Yo mine no mo dia. Ensure. Ye pese be ko. Ye be ye say. You say ye be pe machine dia to. Na fe ya connect ya ko wo so. Get me aye we ba ko so. Ye de ni a kire bi foforo. Na me ka me na to foforo so. Efiri amuase. Afrifa Mensah. Nkura ya atwa nwa na o mind be ye yi a. Efiri me ene wo. Aban ma ye nche se ntimi nye. Tie nua no mo wa brochire. Akra bia be ka mo sa no. Mu fa mrafi. Wakasa bia musumu empanifo se ba nusu a. Madamase. Na otwedi ampo Nhyira ye nyina. Madamase be. Mama nyina mata mechi na yada na Oyokohene-Okatakyie. Nananom ni nyame Nhyira no. Amen. Etira so da yepa. Bi o so da no kura na onyi no bi atu ne fo ho na aka ne tiri. Nananom so ne da ye no ama na aka ne tiri mo. Mama obofo no mbeka je ne sa ge we say na manfo ni hia wa ha. Say nananom na bema obi abeka sa sa be dia che. Aye ne nko so no ma ye beka awuntie. Ya dana se. Nhyira no. Ngu so nto na plate so. Na fe da sa me na nya agora ni ejina. Ya kroto so. Nti so mo de wo ma da yo so ahye ni mu no mo de a. So se kroto so no ye wie mani si. Wakasa ye. Enya be memu. Oba pa. Ni penya na ade ade sha ne nsa kreti ni ye fi se. Bedu aha no na nka aha no mai tantanta na frustration. Wakasa. Nananom so yi otijina ni no mu a oni ho no be jina na ne wa ya de no ma na nti aseda bio so nkoma oni ya ojina ho e do na nya me de ato wo mo ntem no o obi ya me jira fifi na me bonsambo hu se ye bo apesie no so ayire ho a wotutu ko bi odarugo nti aseda kese Nhyira. Onkoso amie wa ahie. Na baby a obekwa kodu bia na ye to ani mo nyam de akokuru so no. Onfa agona de medi wo nsem. Nhyira. Na asafo no nso mejina sofo eye reverend adom eni me adanase. Me ameka say me na me head master wo Agona Methodist Primary School where you the baby hu ye no I am pay because your man wo ho no ma mamiska ngongo tonsu and ye wo officer awo ho ankrange to anu aba mamiska na asida yo ni mo Kasa obi ntuka amen aya wo dia o
Everybody, I see that can see the mouth. Everybody, say, Mamma, no crap. Yeah, Daya, or Cars will be. Everybody say, Amen. Every day, na amma aguna man Nanso Awurade wan koso amanu ho ahoɔden a wontumi nyɛ. Amen. Ahoɔden biara a yɛsɛ ne nsaka na botaya enunti wo ba asase su anu no obɛyɛ no. Awurade fadom ne daa. Amen. Awurade ye jai ɛyɛ nsuo de hyɛ wonsa. Amen. Kɔsoa na ma wunhyira nyɛ kɛse wɔ kuro yi so. Kɔsoa na ma wunhyira nyɛ kɛse wɔ nananom so. Awurade adom ni nyansa biara yɛsɛ wo mu hia. Wɔn de babua ma kuro yi atimi apagya bia no. Awurade fadom na hema. I'm so okay. I see where your headmaster. I will Methodist school. Methodist and one yet to see you. You know about me, my uncle Shabba. But the workers won't come Methodist. Whoa. Methodist hymn from hymn number 1. MHP 1. Yeah. Yeah. Amen. Yeah. Edukosi. Ebia, Mr. Comfort, people cry, Mr. Cushion. Oh, for yeah, nice one, nice one. Be my name. Now, Methodist school, where Chile. You share a be. Omudia, anytime be a so for me, Pabako, Eddie anymore. Say, Omo Besadia, Cusco Movian. A free and yeah, one look at that. Mano packet the cone knows. Mpanisam TV